Praise the Lord. Odofo me ma wakwa abanenso de belt yase senjumedie so. Me ye mompaye. Adomfo ne mobrahufo agya. Wo ma ye da wase bebre. Wono kredie no utumedie ena ma wo mate se de yetie. Enenso de achoye. Ye da wase wo sori tumi no a Awurade eno ne ya hoden. Ye da wase ewo Jesus Christ de mu. Hallelujah. Odofo ene ye befe yakinka nsemo efi Korinto form etosumienu etinum chichemu dunsia ekosi eduenu baako na oka kire yen se sese ya be Onyankopon emme ye gyae se ye bu nipa aten ehwe nipa ene yei nye ntiasie po ne ye ka ho asem empo ebia na yaba Kristo mo foforo yeda so enenam nipa dada no esunu mo ene Yesu Kristo aba ebewu asori nkonimdie mu ama yen na wama yehu se ye Nyankopon ma ene tine ye se ya brabo nso ese Onyankopon afei o se Yesu Kristo nko a ene waba be ye ntemiginafo ede ama yen ono ne ye nam ne so a ye betumi akwagia ne nchen na ke bon kese ebeka se bon ka na bon hwa kese bi ene da yen ene Onyankopon ntem ne ye boni ate yen efinyame nchen nanso Yesu Kristo waba abeka yeni Onyankopon abomu owo ni amane enim guase wo ankase se wo no ono ba begina mu abefa ne nyina asoa emekodu bebi krampo a na ye boni nti na gya oyo kronkron yi nani efi ne so emobisa se meja adenti ena wapa omi odofo ni nyina ye mene wo nti o mene wo ntia nti se wedi se adwumedie amaye ya ne botai ne se mene wo nsoso no ye bekoso aye se adwumedie ye bedi se adwumedie na abi ye be ye Onyankopon na nemsifo ewa asase yeso efi se Yesu tie gye se nifa so a odi maye nyame nkronkron ene maye ahoden o hyeyen na o kyerkyere yen eno nti Onyankopon hwe kwan se ye de ye ho beto nkronkron no so na nkronkron na nam ye nso atwe akra ama Awurade amadwumedie Yesu Kristo bedi wa senua ne so no anya kwa eya adom akyede a Onyankopon de adom yen se ama Kristo abewu na ode etua ye boni esoka afe yenso ese yense ye ka nipa ne Onyankopon bom obi ohwa na adwembu ne fo se boni bebrebe amaye nti onyame obegye mene wo ya sede ene se ebredodo adom no kuso eye adwuma yi de ye na sese ye mom akomato yem ye na sese ye show mu nkrone se wo teme nenso na won shada mfa Yesu Kristo se urade no kraje nkwa ebrene nie Onyankopon enchiri nipa bia Onyankopon mpo nipa bia o se obi nyare a onhia oyaresafo ni oyare no ena ohia oyaresafo nti betima ba se obi kwa asori bia wugine kire ka so kwa asori mponie me de imayemfa asori se eye hospital aye kohonom na ye koje ayarehwe no Onyankopon sa ye yare emfi ye mumu ye nyina mu eniema bia ye de ye ni so krampo enim se ye bone ebra nyame asem ba ye nchen na ye tie na ewura ye honhom no Onyankopon kronkron so eyi ye nten na osiesie ye ma ne ho eninti entene fie efise ye nsom nyame wa akomemu keke obi ho se mesom nyame wa makomemu nti nyansa meko asori dem da bi Bible kro ya ka e wo Hebrew form eti dun tichemu eduenunum se Hebrews 10:25 se ma ye nhia ye ho me nja ye ho ahyiedie se de bi no nya ne ye no after covid nipa bebra ka fie nyesa na nyame hwehwe no se kwan na bie se yenko asori fie a moma yenko adoma chede bia nyame dia ma wo no kofa koye adwuma na obi nso nya ho mfaso Yesu Kristo bewu ye se de ebeye ye benya ne wuo no ho mfaso yenso so asede se yenso ye ma afoforo nya adoma chede Onyankopon e de adom ye no omunya ho mfaso efise ne nyina ye bebu ho akonta senka ye mu akonta nka Yesu gi ye na nka ye beye nyame mana no wafa ye nkwa ne nchen de nso ose da bi
Adwuma wɔ hɔ ɛsɛ sɛ yɛyɛ. Mpo sɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛ akra ne bi ɛbɛba otwa adwuma no mu. Onyankopɔn nhyira wo sɛ woyɛ w'afɛ mu deɛ na wobɛtwe akra ma Awurade. Na onyame nhyira wo nea woyɛ nyinaa ho so. Wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.